no pay yede eba be so mo kasebo ekwan so na afa ya nchebre ne adaje na ensem ni kire mu nyina no yentime emfa mesom mo nsem na se e de afri o maitem wofo panyi Chief Justice his lordship kwasi eni yeboa ono so na kache na wapanyi ayadom bra woba ye no wo hwe adada ne emani se beya atemua adwuma no ne mranim adwuma no bibia betimi agina ne naso na asipi na asita etimi aboa ama omanfo somdwen so no ye nyina yensa etimi aka eno aka ho bi ama wodo ani chemu asantemantam asenom amansia west masimu apachi number 2 kro no watimi ayadom ama koto dan wakobia no ya ye kasa ya no efri nyame ya adom adwuade kono ehyaase edidwuma ewo ho na bra wo kasa ewo dwumadie na se no eniema pii ya wo ba ya wa ya adom ama aban na boa no ama watimi ayede aboa enwu eya na se mranim adwuma no eyade a wode etu dwa ene ensem bia eka ho no yewura justice eni yeboa wode tu dwa say. The working environment of the court must not be conducive to productivity, but also reflect the authority and dignity of the judiciary, which is the bastion of the rule of law and democracy, and the indispensable contributions of the judiciary to the country's robust constitutional democracy. The culture of rule of law, as well as the maintenance of peace and stability, cannot be overemphasized. These have contributed immensely to the country's ranking currently as second on the peace index in Africa. The inauguration of this courthouse, which has been designated as a district court, is in fulfillment of our vision to bring justice to the doorstep of the people in the Amasia West District. It will therefore serve the people in the Amasia West District and its environs. It is also our resolve to build a system of justice that assures our litigants and countrymen of efficient, timely, and quality justice delivery. I can confidently say that this courthouse we are inaugurating meets the standards of utility and modernity. Among others, it boasts solar power, a generator set, and a borehole to ensure regular and uninterrupted water and electricity supply. It bears emphasizing that the ongoing investment in the judicial infrastructure nationwide by the government is unprecedented. It indeed strikes tolls of appreciation in the annals of the Ghana judiciary, especially coming at a time when demands from all sectors are on the rise. Ebusiafo Chief Justice His Lordship Justice Kwesi eni yeboa ena yekọ ekotie no no kire se koto dan ya wonu masi no enema ahodo ye betimi aboa wonu mo bedi dwuma wom ni nyina no eyade a ewom enso generators ahodo ene enema pii ena wo kire se aban yi ba ye no watimi aye adoma matemu adwuma no asori agina ne na supreme na eno enso wa wo kire se aban na ebo ne homoden ya ewo nani so se nyame ya adomu a enema pii ya ewo nani so obetimi ayade aboa temu adwuma no kese ebese koto dan bese wo hade ewo nani so obetimi apagya so atimi aboa ama atemu adwuma ne mranim ne adwuma no etimi afa ne ntampa efra na adwuma die na se na nti ni ahwetwo ro won mo nim de wa memmo mu pin so egwapie mu ewase enam so ema santematam so afo yewra Simon Semensa wano so edna no disem etudwa ema enam so wano so ne de obetimi aye ede aboa ama mranim adwuma na koso no opanyin no so ede tudwa say. When the location of the court, one thing quickly came to mind, which I don't want you to tell me, but I acknowledge the bad nature of the road from the main Masu Obuasi road to where we have the court. I'll do everything within my capacity to ensure that this road is bitumen surface within the shortest possible time. Looking at this beautiful edifice, the road does not befit it at all, and we need to make sure that we do the proper thing to give a facelift, proper facelift to this structure. Ladies and gentlemen, all of you should join me and give an applause for uplifting the image of the judiciary in this country. Only in the Ashanti region, we have 31 projects. Already, some have been completed and inaugurated, and today we are inaugurating 2. We've done one already at Bonre in the Judicial municipality, and we are here to inaugurate
the Pechi number 2 court, which is within the Amansia West. Whoever designed the building is a very good architect because it's very beautiful and it has all the basic facilities for our judges and lawyers to operate. I only want to take this opportunity to ask those people who will be using or the final beneficiaries of this facility to make sure that we are not affected by the wrong disease called poor maintenance culture. As we are all smiling today, we don't want to come back tomorrow and witness a dilapidated structure. We will do our best to make sure that the least fault we find, we maintain it. Ebusiafo Asante Martin Swafo Monyafo Simon Semesa ene enwada pechi number 2 kotu dan yokobie no ho no wo kire mu ewase nam sonte no wode ensemi etu dwase wo behwe na kwantempo bia eno efa so ewura kotu ho no watimi aka so kota da do de wafa e de ato no ho sese obetimi na afam de ewo sa kwan ne so na wode afutuo so ma wono ma okodi dwuma wo ho no sanya se obehu se dan no ho adwiri kakra na wote ho eye nhwehe de eche no wo mbekwada se eye adwiragu maintenance culture no wose no so ya wo mu enye nsiesie ene wode abaso body atwato nso edema opanya wodrodro dan no ema wotimi si yese efe waya de nipa ya de wosaye yenti no eno ho so ensem eno no ya to ensem no so ede amamo ne ebowre mu ewo Social Security and National Insurance Trust ye twa ne tia eka ne senate empanyimfo adwumadia ya wonum de nyina no ene se ya maame nom ya wonum akwa ahomgie mu ne ya papa nom no wo mo eye aban adwumadia na se wonya aban adwumadia no se wotetete kakra to wonko ade a wakwa ahomgie mu abosom so a na won so akwa akwaje won bosom ya ketua de afiri ho na no na empanyimfo ya adwan ka ne masi ani ama wonum de wo habo bupen no aduonunum 25% increment e de akasika no se be ya wonum so no wasetena mu eniama be konkan de ama wonum na panyimpa ya wotua senate ano e wo omem hasenom e Dr. John Oforiten Crime bra wode ensem no e kasa anase wode ensem ni tudwa e wo ensentwefo nhyiamu ase e wo nkrabupuni mantem no sei e no panyin no ebubu nkunta de kireye sika sabre obi anu obi je dada no ene sabre ya wonum atum no de oba beji nyina no wode mu enkyeremu e ma yensei ahoma sika editua pension no ye de oha munchemu nunum meaning e bechemu nan a e ba ko e de akam na sa sika no ya chiche ama omo a pensioner ko na omo ye payroll so anato mo ye ti omuka na sika ne ya chicha e be chiche de say obia bia e be hu say ye beto na katua mu 19%, meaning ohanchemu dunko obia bia sa sikano aka omodia na ohanchemu nsia obroni 6% na aka ye be sa e akọ sika 14 bi mu na no no ya obia bia 78 cedis 73 cedis 58 pesos no be also their Canadians. It is open to contain the area. The crocra, and you say, near now or G 300 cities. I don't know the secret shop at the tremor. Or no, I catch you a bit. A move picture every 300 cities. I thought we see 430 Ghana cities, 58 pesos. Let us say, a man muso. Or hanchemu aduanan miensa any extra for aduanum miensa. We really say 43.53%. Now, near now already or we say our comfortable lead. Now no na I fear tremu na kechiano the moon as we pa 142,000 Ghana cedis. No. Pim or ha any aduanai mienu Ghana any actually for Sakakra which but no answer. I don't know say no a beco pim or ha any adusia Ronica 169.
Ebusiafo panyin ya yete ne nkan wono na ya Director General ewo Senate adwumakuo ni mu Dr. John Oforitenkran na wono ede ensem ni mu kontabuo ene se de sitie nyina ema ye no nana no si ya pe na ye roboache wono na ye trefo panyin ede ma National Pensioners Association ye Rasteven Boache no wono zinipa ya ade awosaye ye de Senate panyinfo ya na je wonsem enu ti asedan kuto eno no so egina so ede ma panyinfo. Yeah, say 10% in last year, COVID-19 no buy any now feed the abemo na me me profile car e ka se ti and ya feed the 5% EDI na unya kon aye abu o ti empire it ya ni je Ebusiafo panyin ya wakasa ye wodo mu wani kire mu ewo ya maame ne ya papa nom ya wonom adwumade nyina akwawie ya wo ahomigye ni mu a wonom enka bom kuo no wono ena ye trefo panyin eba senate de na ena wono so eni so de wogina ne nyina na mu na ese ne nuanom de no ena wono so ejina mu a wode etu adwane ye Rasteven Boache eno no yetu ensem no so efa ema de ne ye bo awura mu ewo Ghana Education Service GS wonom so edie mu na sanyada ena Chiana Senior High School emaya bese nwotwe etifi mantam wonom ehote wonom wababonten ya power den na nya apawa papa ni nyina ne so tutu bi ede mane mapanyi na adodan kwa kufu ado na emu nsam de eyamanim sam ayensan kwa ekire biem asemi ba yesi ene obi ani ho wo kwan so obetimi etwa akwada ba na so obetimi atia no ede asotwe aburu so biara ede ama no ewo sukuu mu na so sede ne ama ne sekoyeye yese anoma no na no wasede krampo na wonidi anase wonom entwa suo eka ne wo kan bibi kura tia mpanyimfo bia faculty teacher so anase o madam so watla ma panyin ya wono tia bankese mu wototo o manyina stia ne ama no womo ena wode womo neema ekwa wonso eno ena empanyimfo ya womo hwe enwomesua so wonom so da bi ekwada wonom anche suba padi amfa nche Ghana man eni wiase ba nyina womo gomanimu ase eno nti no womo gina so eka senka nkwada womo siso omkuku no omkaka tranki ocho boss so wonom fa free suku mu ho emfa nko na so empanyimfo dodo na akasa ye etwaatwe ene apotwe ebemu ebisi wedi anu oden dodo ebisi asafata wonom fise nkwada anya nkwada bone mane ntra so sa na eba sempanyimfo gina ye ya wo sisa nkwada ne sisa wone ma wayi wo madi no ma panyin na dodan kwa kufu ado abem wose abofra eja ne nagu na eja na se ne na nice a wo pepa sabi won twa ntontwene eno ti wode won fonso acha demom se bia wonom emu makwa asade wo mo pa asotwen bia ebie mu omre kakra emfa ma wonom na mom se bia wonom yi wo madi e de afri suku mu wapa de wanhwe ya wonom abrabọ no ebe ye bisi basa no wonya fa so de bia emfa mfiri mu na so no enwomasua ase ye no wonom so egina so sema panya kasa de na so nya de ombegya ne trasa eyade asuku ne disciplinary committee no wonom edane eniama na sensem ne nyina etimi ede ama wonom asotwe sefata nkwadan no se bia wonom nyi wo madin mu no womo de bema wonom na etimi aboa ayehwaso de ade adesua de ede ama afoforo ensemi beto odwape ena esuafo a wonom so hukodi nsensem akoye nkwada bone sam etesa no emu mienu ba abonten ya womo gina womo enuanom nyina na mu wonom so womo da mampanya se ese wonom so wotwatwaje wonom abrabo se bia nko kofie wa abrabo se besi wonsen wotwatwaje wonom de aseden kuto ena wonom ede ema no na wonom asa hyebo se empanyimfo so twe biara ya wode bema wonom no apart from say ye womadi no ma ye krado se wonom so ebetimi aso na jasa chiana Senior High School maya wonom so ekoke kansem egu apawa so babonten social media eje enten no de akwakosie ewo ho enonom wasugusu awuti anopa no nsi akase ebo ewo Sompa 93.1 Kumase Brekrana woti enka ewo sunyane Sompa 98.9 yetu asem no so ede amamo yewra kwa mimpiani eyade a wono sisikasem wabimu na yewra mampanyi ekufo kofo abreso eyade ano no so edi entintiman ewo dwuma
di anase aban amamuomo na wode atodwa se a free brag Ghana yenya yemfa ho de 6th of March 1957 Ghana had independence. Wow, a free sabra na besine amamu okọ aban ba aban kọ wo hu obi a wo bo pa ti say Raken Ofori-Atta sana hene sebesi kasemo toto ye o panyin no wo ma ne ho moden na ono kran po de wo no woni ne ho ya osama panyin na wo no fa no no wo se wo ho ade kudie ntia ma panyin na adodan ko akufo ado ye Raken Ofori-Atta sikasemo mu aye basa wo ha se nom ye kwa ye ntime nko ye ba ye ntime ma ye pa ye ho aye hu yasene mu IMF ye kwa opanyin woni ye wodikan sika ho tutu ye nyina da na bemu nanso wo kwa no akoye ne ma toka wo se ma panyin dai woni asempapa bi ana se suro bi e na wo ma ye Raken eno ti na bi a wontimi enka na asem na yɛwura Andrews Kwame Mpiani wɔkyerɛkyerɛ nsɛm pii de ma yɛn. Ofori-Atta bi di ntia na wabo yɛ first nti sɛ yɛ atɔ example yɛ bɔ yi a yɛ bɔ bu tia yɛ ntia nti bi da aban sika yɛ se yɛ wo bɔ aban bo tia no afɛda ne bibi en a o se wabo ne first aban bi sɛ yɛ ba enyi wɔn mo sɛ wo kɛsɛ me sɛ na ne aban kasa ne aban kasa ne obi kasa adenke parliamentarians ne party mpanyinfo yankɔ na na also yi Ofori-Atta bi nti aban ne de yɛ yɛ obi anya ne de adeɛ yɛ certain program. Oh, what they call parliament. And there's a parliament for any cabinet for our cabinet. Now more journalists are more heads. Will be able to come out winning the 1992 constitution. I may talk and listen. And Yemra, I said, and what is the Yemra? This year will be the show chairman. Into the Mr. amount. And who are your contract? What time? When you mean a contract because we are by a bank for your contract, some of foreign exchange. When you look at all, we probably need the UBA. Many banks of Ghana near India, then Bank of Ghana to me can do this kind of bank now can you. Bank of Ghana to make what's never be in cassette or catch any bank is on to yeah, Omania, let's say, your dear Musha in Marseille. To be any regiment, again, Attorney General, a chicken man, then a lawyer, only has now come no more, other countries, yeah, every year, man. I didn't say, to be a regiment parliament, a year, 275 people, one than a minister, the call Muslim, way more money for you or any of the amount. I say, no, the minister being in Regma, you didn't count the idea. I said, we are Bush, Penny, Nana, Warrior, which means our warrior. A money idea person. In this time, New Yakata, New Yakata. The man said, a bunny woman, freedom of speech, 3 hours past new freedom of speech. You move the prison to get freedom of speech. You go to be with them before exile, and then a freedom of speech, a day, my year. When the paper on the Pokemon, and to be a Wobia enya na dwuma ensemi nyina etodwa wa brand rada de ache bia dwumadie so ma hene ye odubu ache watena se ena opanyin so no wode ensem we se nyina etodwa na wa ma na no ampemu a woto so esa de sei eka ho don't see an idea at the phone, the Baba, one is near the boss. Only will be a more children. I want they only make that one near the top a year, Edward, two or more there. Now, I saw you, the big year was in Ghana beyond 8, in Zambia, which is because I said the answer and the nipple, I better yesterday. Nemco, you want to see the Atazzi, Nemco, 20 Atazzi, Nemco, one thing that is started, which is Casimir Yansa, now the best than one man. Which is started, put the ball as a planter. In any anything, we are yet drawn. You pay the best last year. No, it's a no. So far, what is okay. And Yama, I buy you know, I want my facility. What is not the thinking? Hospital there or a debate for a few years. Dr. Fwa, they are going for X-ray technology, they are always. Labadi, the Bubu, young children, Ghana beyond it. Nana will keep one for a pro Ghana after you are first. You like any agent to Damonia, the one public, you will never live in the idea. You Ghana did even work as a Nana. But you are not a Chiaga, maybe they are not vampire. They are not a father. And you're not like a Caesar, the bungalows are broke 50 years. Here, Dinka, I have to be Crambia, who be by, I broke 50 years, and that's it, I know to you. You're able to do it, and to bring us as a Nazi. Yes, yes, to walk and I said, I went to the Nemo, that then any feeling that they will go, and I'll be here, so I won't say it. Now, what was the answer? I'm not sure what. The baby, I can't always say, and I'm my young money out there. Siafo ye Kwame Mpiani Andrews and I want also at the ensem we say to John Watcher say ye Raken Ofori-Atta na me bia wo ye no onima de krontia aban no ehwe ne hwe ha ya wote so a
wɔtoto nneɛma to kansa ne nti no wɔno nso ne deɛ ɛna yɛkɔ ekotie yɛ no ebusuafoɔ ne yɛka kyerɛ ɔsa no pɛ wasɔre ɛyɛ mizo ɛna yɛkamfo de ama wo mizo free drink ɛyɛ ade a ɛdɛ papaapa ye nkwadaa ne gye ho mesrɛ saa bere nkwadaa no abie sukuu saa no de ahodoɔ yɛ sikyira hyɛ ne ma yɛde ma nkwadaa no ɛni nansa ni nanu na wɔnom so yade no yɛnhwɛ na yɛmfa no nyinaa ɛnwu nkyɛ yɛ mizo free drink ɛna wasa wode ma nkwadaa no bra wɔnom ɛkɔ sukuu na ɛnnɛ nso so akɔ yɛ homedɛ yɛsrɛ wo a wopɔn asɔre bɛ wɔsɛ wonya kakra ɛnso ɛde gugugugu minimu ɛyɛ mizo free drink ɛna yɛkamfo de ama wɔ wei yɛn nso so mu ankaa deɛ wɔ hɔ mango deɛ wɔ hɔ grapes apple melons pineapple ne nyina da deɛ wopɛ bia no ba ɛyɛ ade a wo nsa ɛbɛka bi wɔn nso akeka ne nyinaa bom ɛna yɛde ayɛ baako mix one no sɛ wopɛ mango nso nko anaasɛ de mbobɔ so bi nko nso a ɛyɛ ade a wo nsa bɛka nti no bɔmmɔden Sompa FM abro san yi so ɛna yɛn nso yɛdɔ so puo no ɛwɔ ha sɛ no ma wo ba wo nsa bɛtimi aka bie na mpanyinfoɔ sɛ yɛn ka kyerɛw sɛ yɛ abɛdi ntoɔ adwabɔ bi ase a wo so wodi dwuma yɛ a wɔsɛ wotimi ɛde anono de akɔ hɔ no ɛyɛ mizo ɛna yɛ kanfo de ama sɛ bɔmmɔden na bɛgye wo deɛ 0246 270 221 0246 270 221 ɛno ɛna ɛwasa wɔ French mu bia wo pa na asɛm bisa bia wo pɛ bia no wo betimi afrɛ na ya gye so ɛde mu a yɛ pan so ɛtimi abrɛw na ne nua 5G nso ɛtatoɔ guarana grapes fruit afɛ ginseng gritty ɛnneɛma mabɔ so nyina no ɛboa ɛma apɔmuden esipisita ɛboa ɛma honam dua no akɔne abɛdeɛ wɔ mogya afam no so no ɛkɔyɛ ɛwɔ mu eyi amama nyina nti bɛɛma no mu atitiro etimi boa no mpa so agudie mu ama obia so wɔ ho ɔde atɔsene anaasɛ watɔ baha ɛwɔ adwuma yam ɛne ahoɔden mu no ɛyɛ 5G ɛna yɛ kanfo ɛde ama wɔ mizo Sompa deɛ 5G nso ɛwɔ Sompa bro sɛn yɛ mu bɔmɔden numbers na ɛyɛ 0246 270 221 0246 270 221 ɛno ɛna wofra yɛbɛtimi agye wo soɔ na ɛnneɛma akɔnkan ɛde ama wɔ yɛto asɛm no so ɛde ama mo deɛ na nsɛ yɛda ɛna awofoɔ ɛnso esu wɔnom a momakɔ ankrankra school mekyerɛ private schools no wɔnom se ɛnneɛma boɔ ɛkɔ soro ama school fees no sɛdeɛ ɔmo bie school no ɛnneɛma kɔ anim ɛwɔ school fees tua mu no wɔnom ɛntimi ntini kabɛyɛ mpanyinfoɔ nyɛ adom na wɔnom ɛntete ɛnneɛma so na wei ɛna Ghana National Association of Private Schools panyi kwankyerɛfoɔ yɛ wɔ no ɛna kyerɛkyerɛ ɛde ma wɔnom yɛwura Justice King Esel wɔno so de nkyerɛmu aba de kodeɛ nti anam soɔ ama saa nneɛma wɔ ese nyina no ɛtimi asisa tema edikan a yɛde start academic year no maybe a cool bia invest more usese class ne ma awufo na mo ba class na ebi admissions a obese oyɛ na tema utɔ nyama foforo edikɔ class furniture ne bia say anyway a obe repair ni na make sure say bia yɛ kama na that same period no meti tema yɛnyina yɛte sɛ aban kra no wa ma na adwumafoɔ increment ɛwɔ ɔmo salary mo 30% bi ɛwɔ bebi na ma minimum wage no so akɔ enim private school deɛ nanka nyɛyɛ ne sɛ kubisa yɛgye no ɛno bia na yɛtu aka ma akyerɛ bɔ no na nyɛ ɔmo nko a school bia ɛyɛ private school pa ɔyɛ school a ɛyɛ fine bia no ɔwɔ ɔmo a ɔmo ɛsisi school mu ɛyɛ ɔmo fɛ no sɛ janitors a ɔmo yɛ cleaners ɔmo wɔ school mu ɔbɛpɛ tu aka ama security men no na wɔka administrative staff wɔn nsa nkɔfo wɔ nyinaa aka ho a ebi ɔkɔ ɔmo dɔɔso nkora se teaching staff na ɛwɔ hɔ sɛ wɔpɛ sɛ ɔmo maintain school ni yia na sɛ ɛba ne sɛ ɔhwɛ ma ketua na wɔde magya to so a ɛyɛ owie wei nyinaa no ebi kura no use rented premises na wɔde running school no ɛba ne sei no rent bɔ so akɔ anim nti sɛ ebia wogyina wode yɛ school rent na akɔ anim no ɛbɛ affect school fees no so ɛna books a wɔn use no books nankasa bi ɛni hɔ a minimum sɛ sɛ ɔmo nkasa ɛyɛ ɔmo books ɔmo kra bibia nea ɔmo yɛ wɔ ha mpo no paper na ɔmo de yɛ printing no ɔmo kra nti sɛ sisa ɛwɔ wɔn ani a ɛbɛ sisa wɔ ha duty ne sisa ɛbɛ sisa machines a ɔmo de yɛ ɔmo kra machine ne parts ɔmo kra nti nyɛma wɔn nyinaa ka ho na aba ne saa na meka ne se impo no ɛwɔ schools bi a ebia ɔmo hyɛ na ebia ɔmo yɛ adeɛ paa but ɛyɛ sɛ nkɔfo anim ɔmo papa nti no nkɔla ntaa nkɔ hɔ bebree nti ɔmo se ɔmo kɔ increase school fees na akɔyɛ nsɛm ɛwɔ mo sɛ ɔmo hia sika no de adeɛ but ɛbɛyɛ den so ɔmo nya teacherfo a at least ɔmo ɛyɛ qualified for teacher license na teacherfo na ɔmo qualify no by the art no na sɛ at least wɔtwa ne degree bi ɛwɔ education because education sɛ no level no akɔdu that level ɔmo hyɛ tuition teacherfo ne ɛba ɛna ɛbɛhu sɛ
say akutia no so eka ho enti nyame ma we nya na ebese so ano enti na ye enti ye adwu ho no nkwa na adwu ni first edia ewe adwu first say ebedi na dosua akosu yie na ya kire nkwa na ade na ebe na sina ma na ye yi a teacher po mo adwuma ne de he ena de na ye say ye ma omo na omo ni agi no mo ye adwuma na ma ye Ebusianfo for the Ghana National Association of Private Schools, Yerwa Justice Esel, and our day and Seminum Chemo at the Mayano Yamon Ramwang, Ewa a year and Sanfo Fromo, Na Sabre Yera Keno for Reata, for to San for the Mao May and a Walker champion for Ya one so a year a buy any my forza da Roma, base pay increments ya one motion share, says 60% one Sabacano, one to on boss and order to break your wall, a Yadia Sabre said, and Yama Masha die a day, now Fena buy to near mentino, one more pen to Mono Maka said 60% a dia, Sicano any baby ya buy no echo for bentino, and can buy 30% a buy so dema one ya dinanka one and sum, and I'm sorry your so I'm a president at the Ghana National Association of Teachers, Reverend Dr. Isaac Owusu, one also so and Shamudia Koso, and woman and penny for them, and he said yes, he was here said almost ya somono, what the Munchemo MIA. We are not going to share 60%. Or how to do this here? I want to say a button could be here. And yet you're putting on Tabaka. Eti be musume mienu a ifi ase ne abansi nkonwen endra ana nyame entade a afanu ni nyina admefo nka bemku ani aban anoko bankro mo se ohanche modisia na yepe no iritini ama emu efa 30% ana ja organized labor leadership no ejitu mu a wode won sa secretary asema nyame yadoma January a ewo mu efi ase de adwuma abayma efo yapem so say ade asudie no eda aban a owo so Odin to 2 years, the living condition of citizenry, no, etimi ayejuju. Is that say, Sabe, when say last year, Abama at my 7%, and so you do. There me, adequate muno. Let Ghana for at my book papa woman, and on a ma, yet you go upon the Naka share. For Reverend Isaac Osei Wusu, Reverend Dr. Isaac Wusu, and I want to sonnet the equity yano. Na Yamonra and Sanfu Fromo. So would one tremo a war a year 15 months more. Nanamata Kunya Pedra Cassia what the other one man no, or therefore a mwakwa bueduya what also watche. One also their foot so any other stradia aquaman and anom. So one shall set beya one sasum jebua or better aquaswa anumano net mia boa, a man coswaning punto a one social channel, one no so answer etimia kama bia so one so man for eso ya kwakwati or therefore NSMB they pinpoint to about 50 months in the Canadian traditional areas no they are yejuma never be brain na ya share wakata so a year plan for the year 2023 na ya sha sentem afi ya hwe se committees a wo ha won ye yejuma nyinara ya be hwe na new members wo be kan na won so de won lansa abeboa na objectives ya set for 2023 ni yetimi enyani nawa na yetimi ya boa yendom wo finfin mountain yentimi ni nawa na so kakebetuma ni mama yamboa na ye ni pedi ya modern esoti yenyansa esoti yesenya minawa omdo yen wo nyansim akomdemu okudrum na yentimi ye enema ye pese na yenduri yenso akase yenduri etuye bibi na asungwe ba dia wakasa ye or therefore amwakwa bodu ya watoso nwotwe wono ene president edema Central Regional House of Chiefs Brekrona so no waya wa manhene edema adehye bia wonom so ewo empotam ho ena wode ensem we se nyina tu dwana ne kurakura mu aye de sorry no sabe ya ekasa ahemfo nkaya wonom so ekasa ye ewo futuo kwan so no yenkonkotie mra relating with those people under you be fair also so that there will be no litigation. Try to promote peace. That's what we need in this country. And that's all I have for you. Congratulations. One winner of your day said, if you as acting president of Dawa, then Sina, what my yahow, if you know so, also on the way a man info, there you will two, Yamamba, Untrayi, Woma, Yunjano.
Ebusiafo na kyese ensemu ekoso ewo fifi mantem wa bra na nanu atankonwa bedwa kese ewo ho wonom enso efri wo mudwumedi ase blonya chide no na emu ensem yede ema mo no yegyina ha senom na ya sore edwaso amana na ya obo amalibia boga ne wode dwumedi a watu ni din se Ghana fapem Ghana fapem kura ne sen ene wo bete ensemu antie bia wayɛ ho na ensɛm a n'adwitwa gu afafra mɛmo anɔpɛi no reshuffle bi ho nsɛm wɔde ne nyinaa ɛba batudwa ɛne ensɛnkan ahodoɔ bi na yɛsɔde adia na akua boaten abrekuma wode ɛba yɛ da wase na napia kubɔ so ma yɛakye yɛ da ase wɔdane ventures nso macro wɔse too much ɛba news de ayɛ da ase na apia kubi nso de amisco ɛne enne beatrice mo amaka nyinaa no yɛda mo ase braining tin yɛfansi ase nom na yɛnsɔre aseda kese yede ma news crew ya wonom so Sompa 93.12 Kumasi ne Sompa 98.9 Sunyane ekua nyakon no wo so apamfo ye chia mu nyina da na aseda bi nso ankoma yi ma Facebook ne YouTube no MC ahom na ye wo madwuma ma ekobegye sesemple mu me akasa me bape ma wono so etime ebo a ye ebo sa kwan ne so na me a me de ma no begu ho ase wede ma mu edi a me de ye so eye ohene yire ma me ekua ye boa asiama so me so de ye die na aseda no ebi nkwama yewura asante yeboa Benedict wono na sa ensem ne mu nyina ema yetimi ede we sent kasebo no etimi ebeso mu nte no sorry na Libya boga Ghana fapim anything ontimi emfa emesom yen ya boy ya ba Sompa